Ghana ni edwumadie koso wo fontom from dwumadie so ewo eye kantanka fidum ha na opani ba ko bepie so no wo kyerɛkyerɛ ne ma betumi aye na honam akwa biti sa adwene no etumi agina yie no eye Dr. Pakwasi wono wo ye African philosopher na obekyerɛkyerɛ ye eye mental slavery na wo se ne ma etumi hye nipa so na ma ne entumi endwene yie no eno so emwa ma honam dua no entumi CP ensita wo bra wontumi endwene yie ne nsɛm ɔkan ne sei na wo kyerɛ mu 19,000 years ago. 19,000 years ago. Actually, okay. Na nipa kubi. Ya sabra na nipa su enti sei. Na nipa ewo ne nyame ban mu. Nanso enam saafo no so a me nipa ehwe ase. Dodo na afre ne say the fall of man. Che. Na efi de nipa hwe ase e de besi nde. Se ye betumi asan akwa yachi asane nyame na akwa akwa baako na ye betumi ade ye ho efi ohunam mu no omodi sia kantam se enya adwuma da nti no kwasem ni asase wo ya menum biem yati so idi o tie di o hwe yati so yi eye prison obedua ha omodi ne se okra no wontumi mfi ohunam mu enko biewu na mum ya che wa hya ana eden suma makoma nson yede twa asase no ho ahia se ene no honhom bia ya wo na me si wu na se ekwa a ombesansan yema yaba na kire se ha ayo bre ayo hawo ayo kodanda ayo penisi na bebrese yei ana mutena se ye hwehwemu bebre ebefa ye ho kwa ye fa so dwene no kwa ye fa so ye nioma. That was the beginning of slave trade. Anya saudi a eye den na yete ha ye nka ho wosu tena ukrom we wosu nka ye eba ne se na wotumi afiri ukrom a preko wotumi atra wo hye aba me medie mu se wo de nkonso begumi nsa na me nan na wo de me aye de wankasa wo pe afedru ba bi no se okay me ha me hu biu se de me fa nkonso physical enwu nsa na wonan se de me ko na mum yete ase se ewiase nyina e ya adwene so pese wudi obi da mu a munya na dwene a wonya nipadua ne nyina nti Avram Ben Moshe oya common sense family for penny taka se adwene na nya dwuma body ne bre nti de obi a de otie bia no na dwene na ma waye saa chomo target adwene no na mo yo mo adwene se at all levels ombe chechire ade bi ombe bopo bi no mo de abetu etrim se nya abetu etrim wi a afi de mo pese eye no enu ana ye beye nti e ka se mental slavery a enu ni